Yesaya tia duonum baako. Muntie me, mo a mudi treni akyi na mo hwehwɛ Awurade no. Monhwɛ obotan a ɔpae mu firi mu ne abura a wotu mu firi mu no. Monhwɛ mo agya Abraham ne Sarah a wɔkyɛn mo wo mu no. Sɛ ɔyɛ ɔbaakofo na mefrɛ no, na mihyira no me ma no dɔre. Na Awurade rekyekye Sion werɛ. Ɔkyekye na manfo nyinaa werɛ. Na wadane ne srɛ so sɛ Eden. Ne nanwe apradada sɛ Awurade turum. Wobehunu mu ahosɛpɛ ne anigyeɛ. Aseda ne dwomtoɔ. Me nkurɔfoɔ, muntie me. Na me man, munya asoma me. Na mmara befiri me nkyɛn akɔ. Na mama matemmuo atim hɔ ayɛ amanhan. Metene ne reba ntɛm. Me nkwagyeɛ afiri adi. Na mabasa bebu aman atɛn. Mesu na nsuo no aman anigya. Na me basa na wɔtwen. Momma mo ani so nkɔ soro, na monhwɛ asase ɛfam, na ɔsoro bɛyera sɛ wisie, na asase asu sɛ ataadeɛ, na ɛsofoɔ awuwu sɛ anwansena, na me nkwagyeɛ bɛtena hɔ daa, na me tenenee rensa da. Montie me, mo a munim tenenee, ɔman na me mmara wɔ wɔn akoma mu. Monsuro ɔdasani ahohorabɔ, na momma wɔn ahinyie nyɛ mo ahopopoɔ. Na nweweboa bɛwe wɔn sɛ ataadeɛ, na abubumaba awe wɔn sɛ kuntu. Na me tenenee bɛtena hɔ akosi daa, na me nkwagyeɛ afa awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Awurade basa, nyaneɛn, nyaneɛn, hyɛ ahoɔden, nyane sɛ akane nna no mu, teteete awoɔ ntoatoasoɔ mu. Ɛnyɛ wo ne deɛ otwitwaa Rahab na ohwiree asuboa kɛseɛ no mu no. Ɛnyɛ wo ne deɛ ɔmaa po weeɛ no, ebunu kɛseɛ mu nsuo no, deɛ ɔde po ase yɛɛ kwan maa wɔn a wagye wɔn sɛ wontwa no. Na wɔn a Awurade agye wɔn no bɛsane, na ɔde ahurusie aba Sion, na daa anigyeɛ bɛtena wɔn atifi. Ahosɛpɛ ne anigyeɛ bɛka wɔn nsa, na awerɛhoɔ ne apinisie adwane. Me ara me ne mo werɛ kyekyefoɔ. Hwan ne wo na wusuro ɔdasani a wowuo, ne onipa ba a wɔyɔɔ no sɛ wura. Na wo werɛ afiri Awurade a wɔyɔɔ wo na wɔtrɛ wɔ soro mu, na ɔhyɛɛ asase ase no. Na ɔho popo daadaa nyinaa. Ɔhodwanfoɔ abufuo nti, sɛdeɛ ɔresiesie ne ho abɛsie biribie. Na ɛhe na ɔhodwanfoɔ abufuo no wɔ? Ɔbɛyɛ ntɛm atu kukyerɛni, na ɔrengu nkɔ amena mu, na n'aduane remmɔ no. Na me ne Awurade, wo Nyankopɔn a ɔhanyaa ɛpo, ma n'asorɔkye nyɛ hu no. Asafo Awurade ne ne din. Na mede me nsɛm mahyɛ w'anom, na mede me nsa ase nwunu makata wo so. Na matrɛ ɔsoro mu, na mato asase fapem, na maka makyerɛ Sion sɛ, me man ne wo. Nyaneɛn, nyaneɛn, sɔreɛn, Yerusalem, wo a wanom Awurade nsɛm n'abufuo kuruwa no. Ntintanto kuruwa no na wanom ahwe mu. Wɔanya ne mma a ɔwoo wɔn nyinaa mu biara ankogya no. Na wɔanya ne mma a ɔyɛnee wɔn nyinaa mu biara amma no ansɔ ne nsa. Adeɛ mmienu yi na ɛtoo wɔ. Hwan na obegyam wɔ? Ɔsɛeɛ ne bubuo, ne ɛkɔm ne afena. Mɛkyekyere wo werɛ sɛn. Wo mma totɔɔ piti boaboa hɔ mmorɔno nyinaa ntwea so sɛ ɔforoteɛ, fidie mu. Na Awurade abufuhyeɛ, wo Nyankopɔn anim ka, ayɛ wɔn amaama. Enti tie yɛn, mmɔborɔni, wo a waborɔ nanso ɛnyɛ nsa. Sɛ wo wura, Awurade ne wo Nyankopɔn a odi ma ne man no sie nie. Hwɛ, megye wo nsɛm tintanto kuruwa no. M'abufuhyeɛ kuruwa no, ɔrenkɔ so nnom bio. Na mede mahyɛ w'ahafoɔ no nsa. Wɔn a ɔka kyerɛɛ wo sɛ, koto, na yɛmfa wo so. Na wode w'akyiri too hɔ sɛ fam, anaasɛ borɔno maa wɔn a ɔfa soɔ no.